Yeremia tidunsia. Na Awurade asɛm baa me nkyɛn sɛ, Nware yire, na nyama bani ne mama wɔ ha yi. Na sɛ Awurade ka no mmabani ne mmammaa a wɔwo wɔn ha yi ne wɔn nanom a wɔwo wɔn ne wɔn agyanom a wɔwo wɔn asase yi soɔ no ho nie. Owuyadeɛ bɛbobɔ wɔn ama wɔawuwu. Wɔrenyɛ wɔn ayie na wɔrensie wɔn. Wɔbɛdanedane sumina wɔ asase ani, na afena ne ɛkɔm bɛdwerɛ wɔn. Na wɔn afunu ayɛ ewiem nnomaa ne asase so mmoa aduane. Na sɛ Awurade sie nie, Ensane efi a wosum mu, na nkɔ ayi ase ne nyam wɔn, efiri sɛ meyi m'asomdwoe afi ɔman yi so. Awurade asɛm nie, Meyi adɔe ne mmɔborɔhunu. na nnipa akɛseɛ ne nkumaa bewu asase yi so. Wɔrensie wɔn na wɔrenyɛ wɔn ayie, na obiara remmɔ ne ho akam. Obiara